Bye.
Akropong Radio 97.1. Akropong Radio. Don't go anywhere. More coming up. Because good music can be so hard to find. So hard to find. Get it here. It's your boy Travis. Gym Class Heroes, baby. Akropong Radio 97.1. Yeah. Eradi asomdwe nka mu nyina onuadofo a wotie me onipa asetre mu nsem edoso ebi ya nije na ebi eyare ho ne eye nije no
ye kaide nanso ne nkae ne kakra bi na ne yare ho no ene yentena che na etode bi a edienya ema nioma yehwe se betumi aye no mpuni yentumi nye ne saaye mu no ena Okoman radio 97.1 edu jumedi a yato din Anidaso Bere ederebrel fi joda kosi fida anopa biara finonum ekosi emra nonum aba paun sima edunum yenga yebedi sa jumedi mu chiame eneme osofo John Quarshie miniminu osofo Nathaniel Kingsley Entsie mesrese yaso leti sa jumedi onyankopon nam so ebe ma waye kunindefo onyankopon nhyira amen. We nyame no kwafo Awurade ene de na wo kan se send you tibia promotion will locate us ye hia sa dom no afiri wo nchen Awurade de waka se Awurade wo ye wo ye brem na Awurade ye mu donson efa sa promotion yi e wo bosumi baby bia wo mayiwo may they receive that promotion. Receive your portion. I say receive your portion. Receive your portion. Oh, we will not get to the 5th. Someone will be promoted. We will not get to the 10th. You are receiving promotion. Receive your promotion. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Eradia da wase. Eradia da wase. Bosumimu. Bosumimu. That door that has been closed. That door that has been shut. But because of the presence of God, because of the favor of God, that door is being opened unto you in this month. I said, may you receive that open door. Receive that open door. May you receive that open door. Erade no kwafo. Erade wo ma ati nisuo in the past 7 months. Now what this Syria be she wan funu mama. Erade wo ma aduenu miensen. Wo ma aduenu miensa. Erade bo sumi ma manko. Yes, they are walking over the enemy. They are walking over witches and wizards. May you walk through this month because the Lord has made it possible for you to walk over your enemies. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Makuma so ade nyina mmra mu nia mu nsusu yempo mu nsanka e wo nyame agya oba ene sonson kronkron no din amen Amen. Just wave your hands to the doer of all things. Say, we know you are a rewarder of those who diligently seek your face. All power is in your hands. And with you
scripture says, they that must worship in spirit and in truth. To worship in spirit and in truth, truth is needed and spirit is needed. Truth in the person of Jesus Christ and truth in the person of who you are through him. And spirit by the Holy Ghost. So when you come like this and you don't know what to say, Akropong Radio 97.1. you can lift your voice and just pray in the Holy Ghost. You can lift your voice and just pray in the Holy Ghost. You can lift your voice and just build your most holy faith. You can lift your voice and just build your most holy faith. You can build your most holy faith. You can lift your voice and build Akropong Radio 97.1. You can build your most holy faith. Lift your voice. Enunti katre won se. Eyi inti katre won se. Eyi inti katre men krofo se. Se ewurade Nyankopɔn eseni. Warren Cheminse mu biara enko echiri biu. Asem a mekan ebeye ho. Asem a makano ebeye ho. Asem a mekano wo beye radio Nyankopɔn asem niye. Therefore say to them, that says the Lord God, none of my words will be prolonged any longer, will be delayed any longer, but the word that I speak will be performed, declares the Lord God Almighty. And scripture says that if men will pray, if men will pray, if men will pray, if men will pray, men ought always to pray and never faint. Anopei Yamawakwaba Eba 97.1 Okuman Radio Anopei and a 19th of August 2022 na about exactly 8 minutes past 5 Anopei Masonfo Yanumashia a weekend prayer session Anidaso Bere morning devotion na yesterday rade ahoden erade tumi erade basa erade mani ye ewo woso na yesterday say erade oma na domu no so mayen na enenso oma na nkronkron hye ma na impai aye bebo no emfuru enu nanim na adom enye kesi wo yenso. Amen. Amen. Osofo anopei yene no edi djumai
yɛne no ɛrebɔ mu ahyɛ Awurade anuonyam. Ne din baako pɛ, ne din baako pɛ, the youngest of all. Yɛbɔ ɔsɔfo yawo edu ejakwa ɛwɔ yimfimfini anɔpɛ papa asomdwe ka ho. Enka ho so major. Yo, na pacha ho ne mbɔkɔ. Nyame adom ɔde akyɛ yɛn. Yɛde Awurade ase. Abusuafo na yɛwura mpaebom ɛnkyɛ koraa yɛde de Awurade ase ne yɛwura mpaebom. Na ne Awurade bɛyɛ ne Awurade asiesie ne Awurade nam n'adom so de yɛ ma yɛn no yɛtumi ahwɛ. Ka ho sɛ na wɔtwe nyinaa nea yɛbɔ ho mpae ɛyɛ ogye na wɔtwe nyinaa nea yɛrebɔ ho mpae ɛyɛ ogye nea yɛbɔ ho mpae na wɔtwe nyinaa ɛyɛ deliverance na deliverance kasa ne gyina hɔ ma nneɛma ahorow bebree anɔpɛ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ma wɔde ɛwɔ mu no ɔmfa no mu ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Give me eyes to see more of who you are. May what I behold still my anxious heart. Take what I have known and break it all apart. Na yekaya who say our God is the greatest of all. The greatness of our God can never be understood. Yentumi mpapa mu nyame kese oyɛ no yentumi ntiase ebra wuri sisi hu rampa bomu yemfa sangfo inyum we see the greatness of our God nyame yɛ kese nti okwan bia so no obeba beje yɛ na wama yehu ni tumi ni na hoden ene inyum ba ku bi ahim ba ku bi pa na ɛkɔ na no pesisi wakoma na wadwene wokra woni padua fani nyina hyemu bi na frɛ wunua na frɛ yonko se 97.1 mpaebɔ edu enefida no pa beri matwum hin memorial house ɛwɔ Akufu road Akropong na Okuman radio ɛwɔ anopai minimum Reverend Nathaniel Entsie ene yenua berima Catkis ejakwa edu na yeshia na yenu nyina ba bɛbɔ mpae anopai Eradi ontie yen sufre anopai. Amen. Eradi ontie yen sufre anopai. Amen. Papa Yenko, what is the passage for us as we've been reading from this week? From Monday, passage aye yusu de juma no. Esther Homano Tianang Chichemu Dumien Kosidunang. Esther chapter 4, verse 12 to 14. Trust him, they say. Na wɔka Esther nsɛm no kyerɛ Mordecai. Na Mordecai kaa sɛ wɔnkɔboa Esther se. Nsusuw sɛ wobɛfi mu wɔ ahemfi. Yudafo nyinaa mu. Na mmom sɛ wo nua w'ano bere yi mu a ɛnde ɔboa ne ogye bɛsɔre afi baabi ama Yudafo. Na wo ne wo agya fide mu bɛwu. Na hena na onim sɛ ɛbere a ɛte sɛ yi ntina wonsa aka ahini no. Na hena no onim sɛ ɛbere a ɛte sɛ yi ntina wonsa aka ahini no. Erade asirni. Amen. Aslanke Erade din. My Radio 97.1. Na no pe usiesie wo ho se
ubebɔ mpae osiesie ho sɛ wone Awurade bɛdi nkita ho nia ɛma nipa ahoɔden ɛyɛ mpaebɔ obi biara bɔ mpae a onya ahoɔden obi biara bɔ mpae a Awurade nsra ɛba no so obi biara bɔ mpae a Awurade anim sa no wɔ no so obi biara bɔ mpae biara ɔsoro ɛkasa ma no obi biara bɔ mpae biara adom ɛtɔ no so obi biara ɔbɔ mpae biara Awurade tie Awurade otie ne ma nyinaa sɛ ubeyi ahantan ubeyi ahomaso bi ube wa de ho ofo so be che wo ho na waka che wo se nyame ti bi Awurade betie mi anɔpɛ ya Awurade obetie o memma bɔne bi ensi wo kwan memma bɔ nsam kan che se wayɛ bɔne a ma wuntumi mmɔ mpae bi o ka che bɔ nsam se Awurade tie mi sa se Bible se emra ye da so ye ne bɔnyɛfo no Yesu Kristo ba be wu ma ye anɔpɛ Kristo enkasa ma wo baabi a wo bi Awurade mfa ne mpaebɔ honhom enhyɛ wo ma Awurade mfa ne mpaebɔ honhom enwura wo ɔmfa ne mpaebɔ honhom enwura wo ɔmfa ne mpaebɔ honhom emmowura wo Awurade mfa mpaebɔ honhom enhyɛ wo atade Awurade mfa mpaebɔ honhom enwura wo Awurade mfa mpaebɔ honhom ensiesie wo momma yɛn sɔre wɔ mpaebɔ ma anɔpɛ yi mɛm yɛ nu haw ma yɛn sɔre wɔ mpaebɔ mu sɛ wo dampɛ mu sɛ wo hɔ sɛ wo nam ma mpaebɔ emfi ase emfi w'anum mpie emra yɛriwura mpaebɔ mu yi ɔsɔfo yɛn tiaso yes Lord Father in the name of Jesus and then 19th of August ɛyɛ n'adomara kwa baabi a wo biara me no nyina yɛmbɔ mu yɛn de nyamiase ɛwɔ Yesu Kristo din mu utumi wa wɔden a wɔde ahwɛ yɛn so n'anɔpɛ yɛ Awurade adawasio Yedawasio, Awurade ɔnokafo no Awurade wadom ahyira yɛn wadom adom yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛwɔ Yesu Kristo din mu mampae bi so fa denyamiase ɛwɔ Yesu Kristo din mu mahali ankadadadabado Denyamiase wo adoma odi adomo eni wabusie nyina ewo Yesu Kristo din mu Jesus, Yesu Kristo din. Baby a obi a me no yer bompae. Trustem ne se yemua ya no a yemua no a ne esese yenya no ebetwiw afa yen ho ebesin yen ho akọ eno nti ye bompae aka twetwede apo Nyankopɔn se da onhye yending. Yes, Lord. Da onhye yending. Na yemua ya no wo inframa boni bi ebebo afa yen ho. Ni yemua ya no wo niema erekoso na da ye bue ya no. Ni etumi ene no adi nkomo. Ewo Yesu Kristo din mu. Sre sa do mi twetwede apo Nyankopɔn. We pray, oh Edu bibi no. Our voice will be lifted. Ehyafo no ka se trayensa ne emompae. Na da obeso wo hunu otumi ne Awurade adi nkomo. Ka twetwede apo Nyankopɔn so ɔma sampae bɔ adom no. Ɔma sampae bɔ adom no. Aye betumi ne adi nkomo abrene do biara. Ewo Yesu Kristo din mu. Ejinemu amebusia ejinemu amoma ejinemu amakro ejinemu amebusia ejinemu amankra eni asafo Awurade ye bom paye se papa dom ye no pay in dabaro makatasi daya I kadabara bo sebedebe lebra ko maria tadada bagasia taribiando magadabara basatayanda Father in the name of Jesus we pray that God as your power as your spirit ebedom makaya ho akyerɛ yɛn ɔkwan a papa yɛbɛtumi ne wadi Papa ya dele ya tarada ya tarada maya dom no ni ambra won paebo mu abrene do bia ya bompaya o se ye bompaya ya mbra hoda ewo Yesu Kristo dinimu ewo Yesu Kristo dinimu ewo Yesu Kristo dinimu ria hadika didi ya tarada didi librika ya dadi ya tarada we have come that your power will come upon us Eradi abo edi bisado pe won santo yenso adomo to yenso bago shabadaba ewo yesterday ewo Yesu Kristo dinimu hadia talada. Yes Lord. Yes Lord. Yakoso bompai onyadofo pese wusiesie ho ade ba ku bia pese Nyankopɔn eje wo ho. Yes Lord. Say yesikasem say yare say yakwantu bi
sisi ho sabria yere bompa ye fa ade ba ku bia esombo a eda wakoma so ye gina asem yi so sisi ho ose na umnya wano a brimo and oje ose omboa ni oje be sorry afi baabi e dia ma o ene yenim se yen ommoa no efierade ho yenim se yen oje no efierade ho eno nti ade ba ku biara me nua dofo me ma me papa me nua a wote yen ka no pe opese nyankopon eye de ma no sisi ona fa to nanim sisi ona fa to nanim ewo Yesu Kristo dim bia ona na fa sa de ade ba ku bia da wa akoma so eye akwantu bi na o sisi hu so obeko eye juma interview bi no afro a enche obeko ejuma bi a wo hwe kwan se on sabeka wa fi bibia ase bodia bi kitu bi opese eye kese obabi eretra exams yare bi adokoro enia baby erisi hu kwan se utumi empie enye kese fasa ebusade no twere anim ewo Yesu Kristo dim ye no wo erebom pai ye no wo eji sagidi no anamon ye no tu sagidi anamon no ewo Yesu Kristo dim ria hadika didi yande libro kaya di antala dadaba rihadia dadi yande le yanta rikada di yande le bele yanta le ria hadika didi yanta ria kadia dala di yande rebele yanta didi yande rikadi didi yo lianta dadaba ria hadika di yande yakaya da yengina ya kaya jidi yabum yengina ya sorry opabum odonfo nyankopon we ye bisadini fiwadum adomo na fadom ye bisadini fiwadum adomo na fashaye fiwadum adomo na shaye fiwadum adomo odonfo nyankopon we ye bisadini o riya hadika didi yande riya da kada da riya bakaya didi yande riya da kada lele riya bada kadi dia dede riya hada kada riya badi kadi dia dede riya paba ya da kada riya da kadi dia dede anta riya paba dia dede riya hadi kadi dia anta riya badi dia dede riya kadi dia anta da bele riya hadi anta da ya riya hadi dia dede riya paba dia dede in the name of Jesus Christ. Ebompa ya ni adaye biara osefo no asoma daye eto akata na ni bia na ne yam hyehye no ontumi nda edu anajo na ne yam hyehye no ye bompa aka twetwede aponyankopon sa ni osefo na asoma daye se mehuhura ye ni osefo na asoma daye se yakoma entu ni osefo no soma bra yada na erebo yehu ema ye ho popo ye pagya mpa ya aka twetwede aponyankopon se daye su biara any dream threatening us, any dream scaring us, we pray and we are calling God to change the dreams. Change the dreams. Any dream that is bringing us down, from today, dreams will lift us up. Ewo Yesu Kristo dinimo. Beyond the name of Bompano. Oje, Ewo Yesu Kristo dinimo. Riahadi kadidi yantelebe. Ewo Yesu Kristo dinimo. Daya poni biara. Ehu daya biara. Owu daya biara. Osaya daya biara. Ewo Yesu Kristo dinimo. Ewo Yesu Kristo dinimo. Ewo Yesu Kristo dinimo. Anajopa. Iyebohu. Ewo Yesu Kristo dinimo. Riakada bolo. Dika yande de yanta. Riadi kalada de yante. Riabala kadidi yende. Riahada kadada. Riade kadidi yande de. Riahadi kadada. Riadi kadidi yanta. Riahadi kadidi yanta. No masuma biara. Se emboye hu. No masuma biara. Se emaye yam sisiye. No masuma biara. Nansi yentumi tuana mono. Radie. Yampaye nyina se. Radie. Sesane maye. Ewo Yesu Kristo dinimo. Sesane maye. Die fisa da yen konson. Die sisa ehu da ye biara mu. Ewo Yesu Kristo dinimo. Yakata ye nia. Ekunim ni ye dia. Ewo Yesu Kristo dinimo. Ewo Yesu Kristo dinimo. Riahadi kadidi yanta. Dipabadi kadidi yanta didedebe. Ria kadidi yanta da. Riaba kadidi yanta didedebe. Riahadi kadada. Ribi kadidi yanta didedebe. Ria kadidi yanta didedebe. In the name of Jesus Christ. Yakoso. Ose. Na hina no nim se sabri beto. Hina no nim se sabri ena hini no ababa yodia.
ɔsɛfo no bɛhu sɛ ɔkɔ soa ɛma kwan a ahini beto okoswa amfa ne nsa antaiwa nkunimdi be ya ode a ene nto ode niam tototo akwan mu ode niam hyehyɛ sania daakye na ɛyɛ nkunimdi daakye ne ɛrento yɛre bompae yɛka to twede apo nyankopɔn sɛ ɔkyena de yɛnim bosomi a enche besim ni yenim afia besim ni yenim na se bon pa ka twetwe apo nyankopon se ne wa hyehye afa ye ho na osefo no so hyehye bibi ewo ya akwan mu se impo ene 8 o'clock bibi ensi se impo ena na bibi ensi na fa ohaw osu kodanda bi mbeto yen ana se emblock yen from what flourishing ye bon pa ka twetwe apo nyankopon se yen da kyehyenensa yen da kyehyenensa eni ti ne mprempren yara obita baabi a o siesie say yen nya da papa no our future is in your hands, oh Lord. We are praying and we are asking God that he should what he has purpose for us and it does so any agempa bi o siesie edia mo bi biara embrem ewo Yesu Kristo dinimo bia na bo sampan no ewo Yesu Kristo dinimo ni wa siesie say ochina yen sanka embrem ma ewo Yesu Kristo dinimo ewo Yesu Kristo dinimo ahini biara Odofo Nyankopon no ahyehye se enhyira yen biara wa hyehye se enye yen dia ni osefo no eya afa ho no yesoma orade prana ne se ensewo enwo so asase a wogina so imprempre yara ewo Yesu Kristo dinimo efa yen da che ho bia na bo sampan no mame ewo Yesu Kristo dinimo adia didi yan talededebe yen da che yetu hye wo so yen hini bia wasiesie dia maye desha won so odem for Nyankopon we Anidaso Bere agimpa bia wasiesie ade amaye no sefo no ade nano no sefo no ade nensa ode sefo no ode nsusuye bi pesa ese no ewo Yesu Kristo dinimo ye de empire asho no ye de empire small prana ewo so asase a wogina so no ewo Yesu Kristo dinimo efa ye busia ho aprana ngoso efa ye aduma ho aprana ngoso ewo Yesu Kristo dinimo rihi adada Rapaba di diante, Ricada da dianta, Ribadi and di dia, Hadi di Ahini biara, Ayandia, Embrama yentem, Ewo Yesu Kristo dinimo, Ewo Yesu Kristo dinimo, Ewo Yesu Kristo dinimo, fire in the name of Jesus Christ. Libakadian tala da ba Riadikadidian tala da Eradisha Sogusu Bompai, ye Trampai bonus, ye Trampai bonus, ye Trampai bonus, Riabadian Ricadadian tala ba Odofo ye Bompai, ye Bompai no pay said, Eradia, Onam Nasamoso, Aka Oje Atoyenso, Wasma Oje Amayen. What a bompai asre erade se bibi biara na watu ye wie na watu ye wie eye wunhyira eye apon esese bie eye nunyam esese besraw eye ahoɔden esese besraw eye mani esese besraw eye nhyira esese besraw eye tumi esese besraw eye apon esese bie ma ye bompai no pay ewo Yesu Kristo demo for na sama ye ka say prophesy unto this dry bone Ezekiel 37 ye bompaye se wo Yesu demo ne Awurade ahye ne Awurade aka ne Awurade amaya tiase na wotwi ebebemu ewo Yesu Kristo demo bompaye aka se gwa system se ne Awurade aka Awurade na wotwi awie ne waka ne ebebemu bompaye wo Yesu demo bone rembe metamadan pray in the name of Jesus. You are speaking a prophetic prayer. You are making a prophetic declaration. You are praying into your life. You are speaking into your life. You are speaking into your life. Rapapo Shabadaba Lebranto Maria we stand by the power in the name of Jesus. We stand by the power in the name of Jesus. The word of God, the power of God, the power of God,
gyidi ɛne aneade ɛwɔ Yesu Kristo din mu mefa me kumdi ɛwɔ Yesu Kristo din mu mefa me fa hudi ɛwɔ Yesu Kristo din mu mefa me oje ɛwɔ Yesu Kristo din mu ria hadi kadidie ria pabadi kadidianta ria bade kadidianta ria di kadidianta I speak greatness ria hadi kadididianta over my life ɛwɔ Yesu Kristo din mu ria habalabadi yande ria kadidianta ria kadidianta ria kadididiante ria bada kadidianta ria hada kadididianta ria didia lelelelele ria hadi kadididianta madianta ria kadidianta lelelele mata kadidianta ria kadidia palaba ria hadia dalaba ria badianta lelelele ria hadidia lelelele ria kadidia taladaba ria badianta lelelele ria hadia taladaba ria hadia dilianda ria dikadia taladaba ayayayaya ria badianta lelelele I speak greatness I speak victory over my life over my family in the name of Jesus I shall always walk ewo Yesu Kristo dinimo in your greatness adiandelelele ria pabaya dakadia ria badiandelelele ria hadia talalala ria pabadia taladidianta ria badia talalelele ria badia taladidianta ria dakadia talalala in the name of Jesus Christ. From the moment that I wake up until I lay my head. Ebusafo ye bompai yere bompai ye na ye gina mu se Awurade asrafo ama ye mangana ye gina mu se Awurade asrafo ama okuapeman ye gina mu se Awurade asrafo ama bibi man ye gina mu se Awurade asrafo ama wiase ye bompai se tumi biara aso ne nkrante ewo nyame maso aso ne nkrante ewo nipa so obetore nipa ase obetore nipa ase ebe kunkum nipa ase nipa apasam nipa ase nyame nshira ase asumdwe ase yiyedi ede nyame emaso ye de bompai no pay se osefo biara aso ne nkrante ye sere Awurade ahoden sere Awurade ahoden sere Awurade ahoden sere Awurade ahoden Bible se onyame asem eye nkrante anfanu a etwitwa aha ne ha nyina ye de bompai no pay se nkrante biara ye pejawo nkrante biara yasew nkrante biara yasew akodi biara osefo na sori amaso se odebeba wo so odebeba ofiso odebeba wo maso odebeba wo adwumam ye bompai no pay wo Yesu dem ye bompai no pay wo Yesu dem ensanko ba bi evi ye titi mu say Awurade ahoden ense bonefo na adwuma say bonefo na say bonefo na say Awurade wakode ense bonefo na adwuma wo Yesu dem wo Yesu dem rapapa repada kosata ramama kadaba ye bompai enkrante biara riahadi kadidi come the weapon biara we lift up the prayer we lift up a prayer we lift up a prayer of intercession for our land a prayer of intercession for our community a prayer of intercession for our people a prayer of intercession for our family a prayer of intercession for our children ikabadaba sotabara rapababa zadadaba rakadadaba rapepe ramama zadadaba I stand in the gap for my family. I stand in the gap for my community. Yesu Kristo dinimo. Rahada didi rika didia I stand in the gap for my family. I stand in the gap for my family, and I speak against any sword of distraction in the name of Jesus. I stand in the gap for my community, and I speak against any sword of distraction. Osefo no ye trasha bompai Awurade nkrante Awurade ahoden Awurade asem
Awurade asɛm yɛdi twa biara ɛmfi Awurade yɛma ho kwan ɛmfi Awurade ɔsɛ yɛmmɔ mpae sɛ Awurade pɛ ɛnyɛ wɔ asase so sɛnea ɛyɛ wɔ soro yɛbɔ mpaeɛ anɔpa yi wonim gyina mu yɛbɔ mpaeɛ anɔpa yi sɛ Awurade ma ne pɛ ɛnyina wɔ asase yi so Awurade ma ne pɛ ɛnyina ɛwɔ w'abusuam Awurade ma ne pɛ ɛnyina Awurade mpɛ ɛnyina Awurade sɛ wɔtaa mo wɔde mu di ako nanso ɛmfi me wɔnam kwa ahorow wɔnam kwan baako so nɛba wɔnam kwan ahorow so nso wɔbɛdwa yɛbɔ mpaeɛ anɔpa yi onyame asɛm ɛmmerɛm may the Lord frustrate the agenda of the wicked Yesu Kristo in the name of Jesus. Yet we are praying for boldness and courage. We are praying for wisdom and favor. Yeah, bompaya no pay say favor emeto yenso. Yeah, bompaya no pay say wisdom emesra yen. Yeah, bompaya sre rade say erade ma ahoden emeto yenso. Ewo yesu dem. Yeah, bompaya no pay sre rade say nia ema ye buhum. Yeah, bompaya say erade ma osoro ahoden emeto yenso. Na akukudura ewo ni tumi mu. Akukudura ewo na semu. Akukudura ewo na ahoden mu no. Adope emesra ye. O bompaya erade ahoden emra woso. Na erade ma wo Father, we need, oh God, your wisdom and your favor upon our lives. Ewe Yesu Kristo dinimo. Faba sanim dieno. Ene mobu mbrohono enye kese ewa yeso. Mawadom ni mbrohono enye kese ewa yeso. Ewe Yesu Kristo dinimo. Adiya bala bolo bolo. Dipadi kadiyantala da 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 yanda. Riaba diyandele de de. Riadi kadiyantala upon our lives in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yet to us, Bompai. Ubompai were ready. A radia wash meno bo. Say, Ubedin Kunima Maye. A radia wash and boss, yes, she shanwa, ye be huno. Yes, she shana, ye be huno. And open pipe back one yere bo. Related with deliverance. They say, Erade Maokra and Neneho. Erade Maokra and Neneho. May your soul be released to seek the Lord. May your soul, we are praying distraction out of our mind, distraction out of our life. Pray, be akwanside Jesus akwanside ma ho kwan na wuntumi hu Awurade hu ne yiye entumi ni Awurade achi wo akoma panyina ne adwempanyina ne wa hoɔden nyina ne wadwene nyina adope ye bompa say may we be delivered from any such attack, any such entanglement that which has entangled your mind. Bibi kura wadwene mu untumi nsoma Awurade, bibi kura wo nsa untumi nkɔkan ye bompa say ɛna no pay Oja wakache ye emra yenso mojo shegu mai wakavre ehu ahoden ehu adom ehu fahudi ensan wa yenso ewo just demo pray papa diantala diandele mayentume ende yeho ewo Yesu Kristo demo kadiantala any distraction of the mind, any distraction of the mind, Yesu Kristo dinimo riahada kadianda da free us my intimate any mind ewo Yesu Kristo dinimo bibi biara chichire ya yes ye bompa ya no pay ye bompa say obi biara obonefo ne di owu hunehuna no nyame ma obonefo ne di owu hunehuna won ye bompa ya no pay asura Awurade say nia oda ho nia otinka say oba bewu eso oba bewu eso babewu ase ne mere aso
Ye bompa ye twasa adwene ne mu wo In the name of Jesus. Ye twasa nsusu In the name of Jesus. Anope ye bompa ye bompa we decree and declare Bible says and we will not die, we shall not die, we will live to declare the wonders of the Lord. This morning lift your voice in prayer. We are interceding for all those who have been earmarked unto death, who have been earmarked unto death. We are praying anything of premature death. Bible says that by the power in the name of Jesus, by the power in the name of Jesus, by the power in the name of Jesus, our God will rescue. Father, in the name of Jesus, by your word says that we will live, we will enjoy the fullness of our age. We pray in the name of Jesus, let the land receive healing, let the land receive healing. We pray the land out of premature death. We pray our community out of premature death. We pray our nation out of premature death. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, we pray the manifestation of your power. We pray the name of Jesus Christ. We pray the blood of Jesus. We pray the spirit of the Lord Jesus Christ upon every soul. Upon every vessel. Upon every family. Upon our community. We pray we lift Akropong before you, God. We lift up man before you, God. We lift Ghana before you, God. Every walk of life within this space, oh God. By day, not the moon by night. We are praying, let everything of God fall in place for your people this morning in the name of Jesus. In the name of Jesus, Father, we pray life, longevity, and life filled with healing, life filled with healing. Today, 19th of August, Isaiah 5:42. We pray, oh God, and we speak healing, we speak long life upon your people in the name of Jesus Christ.
Erade fa ne nsa nka wo Yesu dim. May the hand of the Lord come upon you in the name of Jesus. May the hand of the Lord deliver you and your household in the name of Jesus. Amen. Onyame nsa enye wo ni wo fifu wo Yesu dim. Onyame basa enye wo ni wo fifu e wo Yesu dim. Onyame basa enye wo ni wo abusuafo wo Yesu dim. Onyame basa enye yen wo Yesu dim. In the name of Jesus. Wo Yesu dim. In the name of Jesus. Wo Yesu dim. In the name of Jesus. Wo Yesu In the name of dim. Wo Yesu Jesus. In the name dim. of Jesus. Wo Yesu In the dim. name of Wo Jesus. Yesu dim. In the name of Wo Jesus. Yesu dim. In the name of Say Jesus. yare. In the name Say of yare. Jesus. Say accident ni adua. Onyame basa enye wo Yesu dim. In the name of Jesus. Nya yaka nya ya tro nya ye de ase baby nya ye dua nya hintaw ye bompai wo Yesu dim say anopai onyame han enhyeren wo so na afiri bia ye sum no ehun tamampa wo Yesu dim. In the name of Jesus. Nyame kunimdi ento nyame maso. Nyame kunimdi ento nyame maso. Nyame kunimdi ento nyame maso. Onyame kunimdi ento nyame maso. Esa se nyame afre yen so ori hu ye ni mase. Wakese yiye ni adoi ne bedi achi. Erade mani wachi sa wo Yesu dim. Amen. Baby awo bia uritie ye yiye ni adoi eni wachi wo Yesu dim. Amen. Onyame basa enkoma wo. Enkoma wo. Amen. Enkoma wo. Amen. Enkoma wo. Amen. Enkoma wo. Amen. Wo Yesu Kristo dim. In the name of Jesus. 0551667755 0270191971. Odofo, we are in the phone in line. Na ubetumi afre na yentu aso emompai ubetumi afre ne enkoso emompai nsure Awurade yensure Awurade mawo tumi bi ni yensem na mo yenu owura bi a ono de ni tumi ade nyina ye ne din di owura Yesu Kristo ne din di Jesus Christ na ne din mu na fa hudi ekoma nyame ma anope ba bi a wo bi a wutie yen Awurade mfa sa fa hudi ne nto so ewo Yesu Kristo din mu hama a obefre 0551 66775 and 0270 191971. Ubetumi afre na yaboma bompai. Ubetumi afre yabomu asure rade. Ubetumi afre yaboma asure rade se erade man enim en towoso ewo Yesu Kristo dim. Ubetumi nso aseni a message ewo Facebook na yenu nyina bomu abompai. Marian ose kwansa ose amen. Erade ye ne da akoma so nyina ma ye nua bia na baabi a wo bia erade nhyira ayekese ama sa international door no erade akoso ama ye nhyira bebre ewo wasetena mu ewo Yesu din mu 0551 66 7755 ofefo di kan ewo line so yama wakwaba eba okoma 97.1 Anidaso Anidaso Kristo. Nyame nhyira wo sɛ wafrɛ. Nyame nka wo ho. Amen. Sɛ dɔn ne bere nyinaa mo ma yɛtumi ɛtɛ mo nka no mo bɔ mpaeɛ nte sɛ ne ntina mo asrɛ ama me nua ɛna me mma. Mekasɛ sɛ Akropong ɛyɛ Abigail. Papa sɛ de ma me nua ketewa. Nyame ahyehyɛ biara a ɛsɛ sɛ ɔyɛ de ma no no. Mr. ne say uncle Sunyamano, no man any genuine pay. Amen. Yabompire, also Yesu Kristo Odo Funyankopon ye de wosom fo ba Abigail Esha wonsa papa originam ediam abusia ne titru ni nuabia erade ma wodom no enye kese ewo netso ewo Yesu Kristo dinimu baby biara ni nuai ewei erade ye kan ye gidi bom srese papa ya ma adom kese bi enya ne dia ne wasiesie se ni nuabia yi anase ni nuabere mai onye Enfan se wudi nkrunkun na nyam no odonfo nyankopon ma ne mbra mu tem emma no ewo Yesu Kristo dim peja on na abusia en se wudi nkrunkun na nyam ewo Yesu Kristo dim amen eradi sa se wa friend 0551 667755 eradi mana pam da nkwa pam emre mu maw ewo Yesu dim ewo Yesu dim ewo Yesu dim Yama Kwaba Bokuma 97.1
nyameti ase awurade obi pon na obi ntumi ntum no awurade adom embesraw anopa yere bompai nyametumfo ubie pon obi ntumi ntum awurade wafuna watena fie mfihie biesa atwam awurade sene nansan kwan wabue school kwan amano na awurade wanya school mu kwan yeje sa adom ni biato beiso yeje sa adom ni biato beiso awurade school pon awurade yehwe na ebie no akwa ba aye nhira wakwa ba watwa so afi adom akwa adom awurade ye bompai se baby bie awurade wafuna rehwe kwan awurade ma wadom emesra no wadom emesra wadom emesra no ewo Yesu Kristo dimu awurade ya da wase awurade enka ho awurade ma wadanse kese ewo Yesu dimu amen 0551667755 0270191971 awurade onshirawo Eradi onshirawo misi eradi onshirawo amen eradi onshirawo anope yamo akwa baba okuma 97.1 enidaso hello enidaso Yesu Kristo mu Tato asafo misra mo nyame nhyiram nyame kam ho ebia mpa ya bobọ ma ya nopa amen da ma se papa pa na nyame kan se mena me dia ntisi am wo matadisi no nko sara mo mpa na di adwuma wo Yesu mu ma me pa nti me de me mana wo kuma se ne shamunsa man ko yare man kasa me yare nti misra mo mpa ebo se mo mpa ebo man that's it erade erade etua so abompai ede ye mama tisisi shawunsa ewo Yesu Kristo dinimu baby biara wo ma wo kuma se ono ankasa odofo nyankopon yesrese ma wayaresa dom no enye kese ewo no so imprempren yara wa mata pum ne enye yaresa dia ma sa dom no enye mama ene na abusua titru ne ma chefa imprempren ewo Yesu Kristo dinimu amen amakwa baba kuma 97.1 Bacho yen kasa. Anidaso Yesu Kristo mu. Bacho me Abigail ma me trust nyan. Oh, eradi sha na nshira mu hote den Abigail hote. Na me den dadi won na won hu ye wo Yesu bi mu. Yesu ase. Dadi ya me nshira mo pa ego no aye dikese e wo mabusua mu. Na Abigail obawo bosuni wo ye mu. Islam pa bose eradi nse na suje mu mayen. Na men sisi me vista ene miss me vista ene sisi da nyame na mi na ye twen se ebeba onim se de wo ye bom pa ye ma na edi kan nyina ba mu no de aka nyina ewade ba ye na hyeni din ene me nyam na me onhia mo papa pa yakoso bompaye de papa sani ayema Hebrew fomia no odofo nyankopon sie yenuan ewo Yesu Kristo dinimu akwanhwa wo hye won visa ni wakwantu nso erade mane mpramusa enhye odi kunkun anunyam waye bia ma omuntu wo warehye mu yenim se obeye edi aye da ewo Yesu Kristo dinimu yeda wase amen akwa baba okuma 97.1 hello Yes, Christo Dinamo. Kama akwa baba 97.1. Mpacho wa from Frefi, me Frefi Akropong ha. Me sra o me ma wa ware asenso ahokyere no do me sra se awurade Yakopon mompa ma ho. Me na ba kwa fafuru ofia no fe. Nti me sra se mu wo bia na mo frɛ me na me Akropong na me meje nkoma no. Bacho ye pompe enche ye pon anu no safre line ya na ye ni unsha erade bompa de wa ye mpama ba ye shawunsa yinim se obedi nkunim na wafa no ba ewo Jesu dimu amen eti we pa offline yo mate nyame shira mo da bia me tie mo papa ya misa wonso hello ayi bobo Papa ofodu afọ ho today Pacho nya fu ye o madawo manti Nyamisha wo bebre Josephine Kujo so guso Pacho no ya no pa ko flev Yeda Yesu ase Anidaso ewo Yesu Kristo mu yo bi de manopa ya ni bibia ya tetia
Em say nyapa boma osofo a wo sola no pa e wo Okuman FM wo mu twa e hu ban no mi sepa boamo papa na ho di mba wo mu na afia be hyemu yi yen hye wo mu edi beko atem do be kapo ayi na every day do kuma pa bia wo ma yen bia Erade nso nhyira wo pa Erade nhyira wo pa se wadwen ye ho na wo se ye mompa ma ye ho na na mi nhyira bebre atiefu betu ho na mo no mu na bompa ya boa ye na mi nhyira wo pa bye bye amen ye mo akwa baba okuma 97.1 hello when to me Anidaso yambre no ayebe na so em say last caller be Wabaso, yes, Yamakwa Baba Okuma 97.1. Anidaso, Ewo Yesu Kristo mo. I'll tell me back every week. Only appointment here. My son, my bonfire man, and appointments about them. Ɔdɔfo nyankopɔn wɔn a wobie kwan a baabi a kwan ni ɔdɔfo nyankopɔn yɛmpae nyinaa ne sɛ baabi biara yɛmma me ne ba ɛwɔ ɔdɔfo nyankopɔn ma wo kronkron ɛnhyɛ certificate ne ma na papa ɔpresente a papa adwuma a papa wankasa wasiesie ɛde ama no ɛnyɛ ne kyɛfa appointment ni baabi biara ɛwɔ na ɛkeka nsɛm mu ɔdɔfo nyankopɔn yɛsoma yɛmpae sɛ ɛmbra ne mbra ntɛm ɛwɔ Yesu Kristo din mu ansa na busum bɛkɔ awie ma yɛnya adansedi ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen amen Anope yekese Erade onhyira wo amen anope yekese onyame onkoso nto nanim nkyira wo amen na watwi nko yiye ma wo amen yede bompai Erade ye bompai anope nso yede wase ma ebusua adofo anuanom a Erade na watwi awie numedi ahoro wo wanim Erade wo bekọ wedding ni engagement ni parties ni funerals ye bompai sre akwantum nhyira de ato manyina so se Erade ma wa bambo enkura wuma bambo eni umenim bambo mfa wuma nko ne mfa wuma mra Erade siesie wuma efi osefo ne hihye bia mu na Erade esro se mankunim di enye wuma chefa nso ye bompa se osiesie ya di enra na wotwe won yanim ya Erade wa mama akoso aye nhyira pa wa mama akoso aye nhyira pa wa mama akoso aye nhyira pa ni media hore won na wotwe awie nyina ehye wa Erade nsa ma wadom ye kese na Erade ti wimu mayem na menhyira eni achi ma no kwadidi ni tumi ahoden emu nraye ye bompa se Erade wo baby otie yen na onim we Erade Yesu Kristo anope ye sre se Erade sabri mu mpo ene se fansa to ne koma so na mama bibre emehu tumi na wondi wachi na wonfa wo hunina nto we Erade so na wonfa won asetena enso aba ema we Erade ye da wase se Erade kwasidan so beka ye ho nsonsoro ahuru nyina ohun be san wo ye nso na wadoma ikoso ya kese ewo Yesu Kristo din mo ye da wase Yesu din mo amen amen also for final words yo edase fitijoda besi sabri mejidi se etiefo nyina ya ye nhyira oje ho asema yaka ye nyina yesua yenkoso a enkenkan yenkoso a ene yankopon endi nkomo ye ne ntentam ewon paibo mu na mejidi se ne mrepamu no wafi ase deda adansedi ne enche papa enche edu biribi esese ye bie kwan so ma adansedi na cause mejidi se adansedi no adoso nyame enhyira nyina na mejina eyiso echia Reverend Theophilus Memorial Amanfo Presby asafo manyina titru ye mama Hannah Amponsa odini birthday happy birthday yankopon koso a enhyira no nyo kese mejina isusu chia Akropong Presbytery staff na Akropong Catechist Conference nyina nyame enhyira bibiara amen Erade asumje enkoso nka ho yebehia joda nyame adoma midin the Reverend Nathaniel Entsie Grace Presby kwasida yi yebehia ochina memre 2 to 4 restoration hour empaibo ukuda empaibo titi na enye fedi agro obi beka
Ochina so nyame yadoma 2 to 4 prayer restoration hour bekoso Sunday 7 to 9 first service 9:30 to 11:30 second service erade emfa wombra na erade ma wo yenhyira nchira ekomoku apman fu nyina ne ekropongfo ene ganafo ene nyame adofo nyina erade nhyira wo nyame yadoma joda yebesan ahia na yaka erade mani ye akire ewo Yesu dim.